Abusuafo, yɛma hɔn akwaaba. Yɛwɔ Winneba, yɛwɔ Simpa. Na wɔbɔ Winneba. Winneba yɛ kurow bi a ɔyɛ very popular when it comes to nkurow a ɔwɔ Central Region. Sɛ enyim a ɔyɛ the Minority Speaker of Parliament, Honourable Afenyo Mankin ne kurow ni. Aha na ɔyɛ mbrɛhwɛ eh, mbrɛhyɛbadwanyi a ɔwɔ ha. Na ndɛ yɛpɛ dɛ yɛkyerɛ hɔn mansim a yɛ yɛgyanom afarfo no wɔkɔ po a wɔdze nam wɔdze ba. Nnyɛ dɛ yɛrekyerɛ hɔn mansim a woyi nam no wɔ po do but wɔdze ba adze na wɔdze kɔ po do. Ɔyɛ hɛmba, canoe na wɔdze kɔ po do. Na canoe no a wɔdze kɔ no, ɔyɛ dua. Na dua no a wɔdze kɔ no, wɔdze fi sɛbe haban adze na wɔdze ba. Wɔde fi forest. Nyew, forest na wɔdze ba. Wɔba a, wɔ carve, wɔ shape no into canoe. Na ɔnnyɛ aborɔfo na wɔyɛ, ɔyɛ ebibifo na Nyankopɔn ama hɔn dɛm adom akyɛdze na nyansa na wɔyɛ. Ntsi yɛnye ɔpanyin kor a ɔwɔ Winneba n'edwuma paa a ɔyɛ nye dɛ ɔcarve canoe. Yɛnye no bedzi nkɔmbɔ na ɔakyerɛ hɛn mbrɛ ma edwuma no ɔtse, how a wɔdze ndua no wɔdze fi forest wɔdze ba na wɔyɛ ma ɔyɛ hɛmba ma wɔdze kɔ po, wonya number ma hɛn nyinaa yenya bi dzi. Ntsi yɛma hɔn akwaaba. Paapa, apɔ ne. Nyame n'adom o. So, mo so, Na mo so dɛ. Abɔkɔ. Wɔfrɛ me Paako na wɔfrɛ wo dɛn? Mpakyɛ wɔfrɛ me Samuel Eyi Mensa. Samuel Anim. Eyi Mensa, Yi Waya. Mensa, Eyi okay. Mensa. Winneba ha na efi. Mpakyɛ Winneba. Aha na wɔwo wo. Aha na wɔwo. Na w'edwuma pa yɛ yɛ bɛ edwuma. Mpakyɛ emi meyɛ seremfo. Okay, nti ɔno borɔfo no yɛ baadze. Canoe carver. Canoe carver. Ɔyɛ edwuma bi a wosua no tse dɛ obiara carpenter edwuma yi anaa dɛ ɔyɛ adom akyɛdze. Okay, yɛsua no te dɛ carpenter mesa wɔ yɛ. Okay. Wɔ kuro yi ara mu. Dabi. Awokosua wɔ yɛn. Okay, ma master ɔkyerɛ me edwuma ofi Prampram. Prampram. Okay. Me maame fi me yɛ 50-50. Me maame fi Prampram na papa fi. Okay. Nti me kosua edwuma na wɔ Prampram. Oh, beautiful. Nti ɔyɛ bɛ yi a na esua dɛm edwuma yi. Another roughly ayɛ edwuma for how many years? Mokɔ edwuma mu 1987. 1987. That's almost about 30 something years. Bɛyɛ 38 another 39 years. Abati wohwɛ wo honam so ehu dɛ na ekɔ mi na esua paa o. Oh, mo nsa mi wie sukuu ansa na mi wie sukuu 84 mi wɔ 84. mo honam na ɔte dɛm. Abati hu dɛ sɛ ayɛ adwuma for over 38 years na sɛ ntemɛti a na ehu dɛ ɛyɛ a small boy danger. Yoruba so dompe no mu yɛ dzen. Dɛ dɛm dɛm time no 87 no ɛna mo sua edwuma. Oh, okay. Ɛna mi yɛ boy mo sua edwuma. Okay. Ɛdɛm na ɔte. Nti de bɛyɛ how many years na ɛde sua me nsɛm a wɔsen hɛmɛ yi? Okay, mo nfa dɛ getting to bɛyɛ 4 years. 4 to 5 years. years. Nti ɔno nso esua na ɛpono ho. Ɛɛ. Ah, wow. Nti edwuma yi ɔnte dɛ carpenter a wɔdze epon anaa de yɛ aba a wɔbobɔ. Eba kwan na wɔfa do wɔkyerɛ mo me nsɛm a wɔsen nneɛma. Okay, sɛ yɛyɛ yɛ ayɛ kɔ bush. Nti edwuma no yɛkɔ forest. Na before ɔbɛ enter forest no, gye dɛ akɔ concession. Contractor ne nkyɛn. Na wa ne ndua a wɔde ama no de ɔntwa ne timber. Ɔno ebi na yɛyɛ den. Wotwa. Ɔde ma yɛn. Nti da ɔyɛ akɛse wɔ mu no, ɔyɛ wotwa ne timber wɔn no mu eyi dem. Ɔwɔ kan dɛ ring da wɔwɔ no mu. Ebi a yɛde sene yɛ wawa. Nti ebo dɛ ring dem. Nti wɔn pɛ ndua akɛse no, wawa akɛse no wɔn pɛ. Nti ɔno na yɛ so ɛyɛ den oyɛ ma yɛn. Nti through that no yɛnye wɔ kasa dɛ yɛpɛ ɔnyɛ ɔta asa a ɔbɔtɔn ama owi a wama wo letter of consent na ɛda akɔ forestry. Beebi a ɔyɛ dɛ wɔ wɔma no kwan dɛ ɔntwa timber. Nti ɔno yɛtua no royalties ma no yɛfi hɔ na forest fo wɔso ayɛ dɛ wɔafa mu da a ɔwɔ dɛ tax a ɔwɔ dɛ yɛtua ma government no na yɛayɛ dɛ yɛtua ma ansa na wɔama yɛ permit. Yɛde ayɛ adwuma no. Nti kita permit a ntumi nyɛ dɛ ntumi nyɛ adwuma. Nti mfitiri koraa pɛ na Dabi, dabi, nkotwa dabi, ndua na dabi, dabi, phone dabi, gudu dɛ dabi, wɔn ba. dabi koraa. It goes through a lot of process ansa na. Process na n'ano yɛ den. Paa N'ano yɛ because ɔyɛ asɛbi wɔn mpo a wɔdze ndua bɛsene nkrenkwan do bodu Budumbram hɔ beebi na wɔapack wɔn esi hɔ forestry fo no. Oh, I see. Nti roughly Hɛmba no bo yɛ dzen a, anaadɛ ɔyɛ yi bi a ekita bɛyɛ 50 cedis mpo a ebenya bi? Aye, da ɔma hɛmba no bo ɔyɛ den. Mm. Seesei a ma yɛwɔ yɛ mpempem a yɛwɔ mu yi, contractor wɔtɔ nnua no a wɔtɔ nnua ma yɛn which is 10,000 per wawa tree. Nti ɔno yɛ kɛse paa na ɔwɔ mu dɛ ehu dɛ hɛmba no yɛwɔ akɛse. Ɔno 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 ɔyɛ dua. Okay. Nti eyɛ na ɔyɛ kakraba ɔno ɔmfa no ho. Ah, Nti dua no eda a yɛso lɛka a yɛyɛ ne dɛ dua no yɛhwɛ da akɛse no ebi obotumi enya tu wɔ. Okay. Ehu botumi enya tu anaa nketenkete tere. Okay. Ɛhɛn. Na da akɔmpɛ. Nti ɔno na otumi yɛ dɛ ɔboa yɛn. I see. Roughly na kyerɛ dɛ sɛ ɛtɔ dua kor 10,000 wɔ bush a, ɔntɔ amfa mbodu beebi tse dɛ Winneba na abɔ ho ka ɔbɛyɛ ahen? Sɛ yɛtɔ dua two no ɛɛ one 10,000 inntum mmfa nnyɛ one no load nnyɛ dɛn? Mmba. Mmba. Nti gye dɛ atɔ bɛyɛ dɛ three anaa four. Nti sɛ ɛtɔ no three anaa four a, ɔno ewie so a forest fo ɔno so sta ɛɛ sta stampage fee ɔwɔ ɔbɔtua ɛda ama wo. Technical officer ɔbɛkɔ kɔyɛ inspection adze. Ɔno so ne transportation nye kaar a ɔbɔtɔ fuel ama no, ɔno dɛm course no nyina ɔbɛyɛ wo kaw. Yewie edwuma no wɔ bush, sɛ wɔma wo permit na ekɛyɛ no wie edwuma no wɔ bush na ogu a, machine a ɔbɔtwe, ɔyɛ caterpillar anaa tractor a ɔbɔtwe aba beebi a kaar botum ayɛ dɛn akɛfa no, ɔno nye ɔnye dɛ ɔkɔ so. Ɔkɔs ɔkɔs paa ɔno da ɔpɛ biara ɔbɛyɛ dɛn ɔbɛgye. Nti roughly ɔntɔn bodu ha nna hɛmba kor no bo ekodu bɛyɛ ahen? Mɛ dɛm menye wo rokɔ mu a sɛ dɛm dua three no a yɛatɔ no. Nyew. Ebi obotum dua three nso oyi two two a yebenya nhyɛmba six. Oh, okay. Ɛɛ nti tse dɛ iyi a yɛdze bogu yi. Nyew. Mohwɛ ɛkaw a yɛbɔeɛ no a, mɛde nyɛ afoforo na ɔwɔ mu. Oh, okay. Yɛde nneɛma ɔkɔyɛ eight. Okay. Na yɛde bɛyɛ. Ɛɛ mɛ mɛ mɛhwɛ na ahyɛ so yɛkɔ 3 billion. 300,000 Ghana cedis. Wow. Nti sɛ wadwe yɛ ɔdɛ akɔtɔ RAV4 anaadɛ akɔtɔ Honda CRV ma no bo yɛ dzen a, hɛmba no ogu ha no, ibi ne value yɛ 300,000 Daabi Ghana daabi cedis. daabi. Ne nyinaa okay. Expense na yɛyɛ wɔ ho no. Okay. Nti roughly mfa na bɛyɛ six. Ɛɛ six. Six. Nneɛma bɛyɛ six ne value. Ɔba cost bɛyɛ 300,000 Ghana cedis, which is Ɔnye ne split car a ne dze ne cost ne nyinaa. But wɛbɔdu ha ne dze yɛdze ekaw ne nyinaa bɔgu do ayɛ one. Okay. Sisi ebodu ha. Obodu ha a ntum mfa nkɔ po straight. Ɛhɔ na w'edwuma ne bam. First no na yɛyɛ no complete. Okay. Ɛwɔ bush. Nyaw. Ne nsi do a te dɛ mesa yi da Nyaw. wɔtwe kwan wɔ esi do. Ɔno yɛntumi nyɛ wɔ hɔ. Nti yɛ so yɛba ne yɛgye mu. Ɛda na because of yɛba first no yɛyɛ no complete na ɛba bɛ ne bɛyi ofi car no mu na ɔbɛyɛ dɛn ɔbɛbu fam no na ayɛ dɛn apaapae na apaapae nti seesei a yɛyɛ a ɔno nti na yɛgye biribi wɔ mu. Oh, okay. Te dɛ mesa a ogue Nyaw. na da me nuanom wɔyɛ dɛn Okay. wɔreyɛ ɛhɛn nti yɛyɛ no dɛm a na yɛasan yɛn ho adwuma nti yɛyɛ no day a ne yɛgye mu ɛda ama carpenters na wɔayɛ dɛn wɔn na wɔtɔ double board no. Oh, okay. Wɔwɔ no. Na wɔde si do. Wɔde si do. Nti Nti ne ɔson nsi do. Canoe carvers no wɔ adwuma na ɔson carpenters Carpenters nso no wɔ wɔ adwuma. adwuma. Nti Nti wɔn na nyɛ obi wɔyɛ a ɔcarve canoe biara na obotum Dabi, wa build dabi, full one. dabi, dabi, dabi. Oh, I see. I see. Nti ɛ build canoe koro take bɛyɛ how many days and how many Ɛwɔ months? bush. Dɛ nti ebodu ha na ɔde esi do wɔyɛ biribi a carpenter fo na carvers na wɔyɛ adwuma a. Obi a ne ho yɛ hal bɛyɛ dɛ at least bɛyɛ one week. One week. Obotum Sɛ wei materials no yɛ ɔde bɛyɛ no available a. ebi a one week. Nti akafo bush dze aba ha ne sisi a asen ekor ma woegyina dɛ hɛmɛ yi a osi hɔ esisi a. Wɔre quantify ne price anaa wɔtɔn a wɔbɔtɔn no bɛyɛ ahe ama ebi a obi a ɔpɛ dɛ ɔyɛ edwuma dze? Ankɛse ankɛse tse dɛ dza wɔakɔmpete no a ɔyɛ yi, at least bɛyɛ fa nyimpa bɛyɛ one 1.1 billion da ɔbɔkɔ ɔnye carpenter na spence no ne ne kawa ne nyinaa. So roughly an estimated price or value of big, big canoe of a big canoe no yɛ 100,000, which is, I mean, relatively close to the price of a Corolla mpo de sisi a 170 na 200,000 adze. So ma ma wadwen nya wo dɛ frɛ adwuma no ɔda fam falaa nyi sika mɛmbɛn ho, because that is only boat no nkotsee. Wɔwie a, wɔbɛ paint ho. Ne paint. Ɔno so ne kaw baba. Wɔ se ɛyi abigye ɛɛ ɔwɔ wɔkɛ dɛ abigye abigye na eduro ɔno mi wura efi n'eyi edin a wɔde yɛ dɛ no fa dama fa aba no a wɔde yɛ dɛ no wɔde to. Wɔde seal ama nsu na ade nkɔ. Okay, I see. Ansa na wɔwie a eboa na outboard motor ɛna kyerɛ dɛ roughly sisi a bɔtum ayɛ edwuma dze a bɛyɛ 2 billion, 3 billion dze. Emi canoe side no na panyin na ɔhyɛ white na ɔno onyim. Paa. Onyim mu onyim akyerɛ. Paa. Wow, yɛda ase bebree dɛ ebu yɛn enyiwa wɔ dɛm nneɛma yi ho na yɛbɛ ma mo ehu dɛ yɛ appreciate mo so mo dza mo yɛ mo dze contribute ɔman. Ɔyɛ asɛbi obi wɔ hɔ ɔbɔ tie na ɔkɛte n'office, onyim dɛ ɔno nkote na ɔreboa Ghana man no, but ɔkɔ restaurant na ɔlewe nam a ɔnka ehu dɛ awo dɛ ɛka dɛ bush idzi ndua dze bɛyi ma wɔdze ayɛ hɛn waka fa nam ama wo. Nti mama mo aso ate dɛ edwuma a moyɛ no so yɛn so yɛn enyiwa sɔ papapapapapapapa. Mo nyiwa a nka yɛn mu binom yɛdzidzi a yɛnwe nam nti. Ade koro so a ɛtena mmiɛnsa akwanya yi a yɛbɛfa wɔ akwanya yi do na yɛde asrɛ dɛ yɛsrɛ aban dɛ yɛn adwuma no seesaa wɔn dɛ sɛ wɔbɛka yɛ a mmiri bi a aban dada no otwa mu a wɔkum sɛ ɔde ban do too do dɛ ma wɔn sen nyama bio for 3 years na yɛn nka nyɛ dɛ politics asɛm. Yɛn yɛ adwuma a yɛsua tan mekyerɛw no ebi mo yɛn nana mo na yɛ wɔyɛ ɔno na wɔyɛ yɛ ɛna yɛ adwuma no so ɔnyɛ smuggle. Yɛ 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 association, yɛwɔ association, yɛ register abɛn onyim dɛ nti yɛn yɛ tua yɛ right, yɛ tua yɛ royalties. Mekita mi business certificate, mekita mi TID, metua eyi tax revenue. Nti sɛ wɔn ma yɛ kwan na yɛn yɛ dɛm yɛn yɛ adwuma na ɛbɛ kwan na ɛbɛ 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 ɛbɛfa do ne yɛ tua dɛm yɛ tax no a yɛ bɛ dɛ ɛna yɛ kita mba yɛ kita wɔn a wɔkɔ sukuu a yɛhwɛ ɔyɛ yɛ dɛn. Dza motum aka bi ama mo nye dɛ sɛbi aban ne dze ne nyansaa woebue fisheries ministry no. Fisheries ministry no, sɛbi yɛntum nantew po no do na yɛmfa nkafa nam amba yɛyɛ dɛ ahɛmɛ na yɛdze bɔkɔ, but ɔyɛ ahɔ so wɔ concern ne dɛ ma wiase ekodu ndua no boa yɛn wɔn kwan bi do. Nti ɔyɛ ana ekodu mbere bi a binom wɔretwa ndua no, wɔresɛɛ no a binom sɛbi wɔrepa asaase no wɔdze ayɛ galamsey anaadɛ dɛm nyamanyama no. Nti na ɛmi do ɔkɔdu mbere bi a nna no ho behia dɛ yɛmbɔ ho ban, because sɛbi ndua so yɛ adze a ɔboa nyimpa ne nkwa. Nti na ho behia dɛ yɛbɛ preserve, but ndua no aso yɛ hia na yɛdze ayɛ nyama. Sɛbi yɛbɛsi dan, yɛbɛyɛ dɛm nyamanyama nyinaa a ɔyɛ ndua kuru ya. Nti yɛtum ka dɛ kea ne ke yɛntwa ndua, yɛbɔtwa ndua yɛde bi bɔkɔ po, but sɛbi ɔyɛ dɛ yɛ regulate na dɛ America wɔwɔ association yi mo ayɛ ne yie na obi mfi nkyɛn ɔmbɛsɛɛ. Nti dza ɔyɛ dɛ mo so mo yɛ dɛ mobɔbɔ association ho ban ama abɔyɛfo no a wɔwɔ nkyɛn no wɔn mba na wɔn bɛsɛɛ mu adwuma anaa wɔn fɛ dzi mbɔne bi mbaka. Nti yɛbɛda wɔ ase wɔ wɔn mbere na nkɔmɔ a yɛn atwetwe. Menim sɛ wɔ asɛm foforɔ bi so a mobɔtu. Ɛbɛsa a yɛaka no aka no so yɛsɛ yɛbɛda ase na mmo yɛnyim adwuma no enyi ɔdo no. Ɔno nti na ndua no a wɔn wɔ ayi ama. contractors no a wɔsi wɔntwa ne ti ma no ɔno ne bi na yɛyɛ dɛn yɛ force nti emi a mete wei sɛ mokɔ na mokɔ yɛ illegal na sɛ manfa mmara kwan do a tɛn bi a yɛka yɛka kyerɛ association fo yɛkɔ meet na yɛka nyimpa wɔamfa mmara kwan do no ana abɛn ɔkyɛ no a ɔdɛ ɔnye ne yɛ dɛn ɔnye ne dzi na ɛnyɛ obi a ɔno ɔredzi mmara do na ɛbɛyɛ dɛn wɔde yɛn nyinaa bɛyɛ dɛn wɔde mo bɛfra wɔde bɛfra ɔyɛ no dɛm a na ɔkyɛ dɛ ɔyɛ dzen w'asɛm yɛ dɛ w'asɛm yɛ ɔyɛ onipa nyɛ wɔn a wɔndi mbra do no ɔdɛ mbra yɛ dɛn ɔnye wɔn dzi wɔn a wɔdzi mbra wɔdzi mbra do no ɔdɛ wɔgye wɔn mu na wɔyɛ wɔn adwuma yɛda wɔ ase mbɔ na adwuma a moyɛ idzi ne bio na Samuel Eyi Mensah. Eh, mɛpɛ dɛ edze wo phone number bɔto hɔ na ɔkyena bi obi pɛ dɛ ɔba dɛm edwuma yi mu na ebi a obehia wo mboa a anaa ɔbɛfrɛ na ɔnye wo edzi nkɔmbɔ bi a, oetum afrɛ wo. Okay, 053 27 888 34 mo na mo kɔ yi ɛna 0242 36 82 68. Nti yɛwie ade yɛbɛpɛ dɛ nye bɔtɔ anamɔ na ebi akyerɛkyerɛ me nsɛm a nneɛma rekɔ do kakra. Mebo, meba, menkɔ ɛ, meba. Ɛ ade wait you, ade come. Nti ɛɛ etiefo nneɛma adwuma no a wɔrese no bi ni. Nti ɛyi dam no wɔwie yi wɔde yɛ dɛ. Eyi mbesiafo no wɔde sɔ gya. Wɔdze ho nam. Wɔde ho nam. Ehu. Nti ne ho mfaso no abɛdɔ ebien. Nti beebi a dɛ edze asɛɛ no dɛ ne nyinaa no no wɔbɛyɛ dɛn na wɔama ayɛ yie? Ɛne yɛtwa no ho ndua. Yɛwɔ no ho ndua no bi gu hɔ a yɛtwa yɛde complete te dɛ ne nsa. Wɔdze hyehyɛ. Wɔde hyehyɛ. Ɔno nso mpo sɛ yɛtwa na yɛde ba a wɔsi wɔntei. Apolisifo. Asɛm ho. Asa nyɛ easy. Ehu dama dama ha yi a asɔɔte sɛ ntwa no ho dua wɔ hɔ aba mpa na nyɛ dɛm dua no nyɛ dɛm fa nhyɛ. Ɔna wɔde bɛ fele fele hɔ nom a ayɛ fine. Dɛm dua no bi no ɔyɛ dɛm ogugu Ayɛ adze. Mbɔ na edwuma na yɛmbɔ mpae na Nyame mma mo nkwa na da biara mo nkɔ do nyɛ no dɛm ara ma hɛn. Yɛda ase bebree. Yɛbɛsrɛ kwa. Ntsi etiefo, aha yɛ Winneba na yɛnye hɔn aba no. Yɛakyerɛ hɔn mansin a wɔyɛ hɛmba wɔdze kɛfa nam wɔdze brɛ hɛn. Yɛwɔ Simpa mpoano. Simpa na ogu ha ne fɛɛfɛw ara. Papa ma wɔnhwɛ Simpa ne fɛɛfɛw. Ebusua, mekyia wo o. Nyame n'adom o. Ah. Yɛ yɛnye wɔn bɛdzi nkɔmmɔ kakra deɛ pɛ dɛ yɛhu mansim a wɔyɛ adwuma no.